Navaya. Asempa 94. Ada kabar dong pasang. Ya pasal itu pun. Do dia. Ainda buen yo. Ainda buen yo. Which one?
Nanano machiame, asokwa chiame, asafo chiame, mampoman, mijina hana se me pe goa. Na asemu chichiro wada ha, beye bosume biyesan beni, ye nyina nimu, ne se, na titifo hwehwai a wo kon dwaen. Ene yeba bedi wujuma. Yeba be nyam na ntehene. Eninti eni ye nyina waha. Yesram achiame atrasi obia ntwem wo gwoba ha. Obia mego ma ha one friend ye. Na yenye bibia na enye no wano. Na ne so adamase se mo atie ni. Yebe fiasi sana medikan debia mekano wodo wafu nese nyankopon ehuma afu na enyeje yebe hye wa hai mampohimia na nanyi mia wa hai de obobo modin na wafre nyankopon wa beye otitiani wo dwumadi mu amen na nanyemia wadawroma. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
ɔtena fɛn bio Eh, ɔsa tena fɛn bio and me born a powder one. I'm going to be a that. I'm going to be. na na mafana nkwa yi Nah, Fakoman. Only on the bear over. Yeah, Tamana to one. It's if we are coming. But when a chamber crowd was inside, she won't tender. It's every day, but I'm not a yatutu ya na usa ya mampoma nkuna ye wa ha nipa fia chichiri benchena ba wodi adoma badom sama kwantu ngobruhu ama wanyira bedu asuje mu ye pa bo ne se ye yi mama bushia pen. for wanyira akosara Mama na bushia pen. erade befa we gbatre mu kra Miss my friend bese sa wade nyina hye wankasa waso me wase ye mpe ene biara ye wi a wa ye ji waseda ontoto ye de be ma wo ya de nyina afitu bo da sebre udi mu na ya bompai amen I need to be a coom. I don't make you one idea. I go. You better Nanabia Ase. Yada Nanabia Ase. Away. I go. Oh. Asama oni nyina ne se eye mamponyene na busuapanyene ayisi fabi eye abrade abusuapanyene sena medikan kan ni se sena yen kondai no a prempre yen san kan wanya mrantenyene obesa ye mampon abantum dom hene enti nananu madawroma wonfa ne manumra nananu madawroma wadene ba de na abekire mampoman akuapem ena gana man nyina na amane ne amamra bia oho bia bemu one ateame wadidi aman no wa one mampomrante aka bom se bibi hia mampomrante a nusunu wobesi ena mampom panyinu funsu sia wonso wo hia mrante anas wo wonsam tutu bi ese wo ya eno so wo bona mane a ono so ba ka kire mampom panyine nananum bebegina ha na na enti a ye wa nani o everywhere. I go nananu. Yeah. This and it in the view, you know, but to me, and we'll go once and why I'm what catch it. Ma catch it. Now, maybe catch it on okay. Wooding, no papading, wouldn't they be a feeling I didn't okay. Eh? Anton, what more a year? Eh? What are you for? Ago!
Osumo Owiemo. Osumo Owiemo. Osumo Owiemo. Nanasi. Ago nanano madawroma. Ago. Abishapa oh. Dabi we say we confuse my dream. Won him say ayi na mere oh. Aya abrade abishapa yene. Ne de se obaya oba ma ni nyina no. Ni sefu fratai. Ni snap. Pentu. Ni ganajin tumpa baako. Ni bie na kama bien. Ni sa frem enso na kama bien. Ana nisu nakai. Ntini ai. Nisu naka enum. Ni envelope. Ese envelope fitam. Eno so edaso. Amane ni amamre bi ese bia wonfani mfema no. Nananum begina ha na mane ani o. Nana aya edin me fa ni din bra bra kwa na say we go yim pa na no ba yi Ni din o de Kofi Ansa Esan ni din ni din I want to tell you when you na me nya kwan Ago Nananumo Bidi atu animu awon asomu yi de na etese yekoya amane na ansa na yebe amane yede no betrans na afi yamena di nkunim ansa enti yesra ba mufun munso ni ntamam na musaba na asen Muchun kwasoro mumom muyiru mu chichirim powder Yo, what answer? What's it? Oh, yeah. She said, we are seeing you. You didn't piss the powder and wouldn't move. Yeah. Muy bien. Mufana ntina on panga bi san. Mo hwena ni sisi amo.
mmeranteyene Kofi Esare ansa mmeranteyene Kofi Esare ansa Esare mede bɔ powder nkunimdim anwodim onyinchem ntutu biara a wonne wo mmerante besusu ohu bia ɛyɛ ntutu pa biara no wo kan wontie wo nso wɔn de a wɔde bɛma wo ade bɛbrɛ panyin na ɛyɛ papa biara no nso na mmom nyin bɛyɛ fitafita na watumi akontrol wo ma ne nyinaa no mampɔman na yakoyanim bishira wo Wawie. Wo say? Wo ba bonu bi? Entran. Pani se. Pabra. Oh, what was that man? You know, oh, yeah. Rosetta, it's on. Oh, what's up with that? Akamu. Yo, I see a couple of palm and what have you? I am on my side. What? Maybe I didn't want to first time. Move down. Move it down. 1. I go. Oh, I tell me football. Oh. I go. Nana wetie. Na wo bi sa no mako. I go. Afesaka, ba se wo frɛ wo. Aha kura do bi aye din a obeti. Okay, Mike. Yeah, do mo na me ko. Wo chi kaka.
akyerɛ mampɔman wɔfrɛ wo dɛn wo papa wɔfrɛ wo mɔfɛ sɛ dɛn wo maame wɔfrɛ ne dɛn wofi kuro bɛn so Mampong Equiapim, wobɔ ntɔn bɛn Oyoko, according. ɔsɛ ɔbɔ ayoko abusua wɔ akorɔde nananom w'abusua pɛn ne na Fianco, Ebusapen, Fianco Asamo. ɔsɛ abusua pɛn ne kwasi fianko yo saa na ɔsabarima ne pɛn ne ka ne ɔsɛ nsɛmbisa a wɔbisa wo no nyinaa no woatwa woabua ne yie nti bɛn mu ne akyame ama no bi a ɔwɔ hɔ biara no wɔnkɔyɛ ma wo ɔkwan adam wonye mark no firi nsɛm wonye mark no nti yɛserɛ wo bɛn mu yɛnkɔɛ wonto no mɔmfa no mmra wɔmfa nsuafo no mmra Snap no way. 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 Come on, man.
akufrɛn de bɛma wo yɛde bɛhyɛ wo nsa na wode asua akyerɛ mampɔman isi wɔfrɛ wo anofo wɔ bio wobɛgye wo nsa mmeranteyene kofi ansa ɛsare yɛde akufrɛn ba bɛhyɛ wo nsa wode asua akyerɛ mampɔman isi wɔfrɛ wo anofo awio mmerante mmabaa wɔfrɛ wo bɛgye wɔn so ɛhi na ɔde ayi no bɛhyɛ ne nsa mede akofrɛn mede hyɛ wo nsa mede akofrɛn mede hyɛ wo nsa mede akofrɛn mede hyɛ wo nsa mɛsɛ patakari nkɛ ne sisiw Meka. Mejanom meka. Mampong adonteyini meka. Meyere ene na abusuafo meka. Maase yimia meka. Minia meka. Meyere ne nuano meka. Meja meka. Mina meka. Bemu meka. Atiamifo meka. Minanum meka. Mampomnuetia meka. Apesimaka meka. Sanahibia meka. Nkosu himia meka. Jaswa meka. Mampong nyina himia meka. Mampong bemuyine meka. Asukwa Ahine meka. Meja meka. Entutuine meka. Amanfu meka. Akrada meka. Maasi meka. Ekwapini chiame meka. Mabanya meko. Nante meka. Okay. Manenkabio. What's a manenkabio?
mampɔn mmeranteɛ nyinaa meka Oh, Mama Maka, Mama Mobia. Ọ̀sábẹ́rìmá Kwame Otudate, ẹ̀yẹ nana máa ń bọ̀ yín ni. Ọ̀sábẹ́rìmá Kwame Otudate, ẹ̀yẹ nana máa ń bọ̀ yín ni. Mèkà wùkúdà kẹsẹ̀kọ̀dẹ̀ yìí. Mèkà wùkúdà kẹsẹ̀kọ̀dẹ̀ yìí. Ìṣe wúfẹ́ máa nọ pọ̀. Ṣé wúfẹ́ máa nọ pọ̀? Ẹ̀wí o. Ẹ̀wí o. Ẹnìjó. Ẹnìjó. Mìsúẹ́mì yìí. Mìsúẹ́mì yìí. Abéhùn. Abéhùn. Ẹ̀wíẹ́mù. Ẹ̀wíẹ́mù. Mìsúẹ́mì yìí abéhùn. Mìsúẹ́mì yìí abéhùn. Ṣé wúfẹ́ mi? Ṣé wúfẹ́ mi? Lẹ́sọ̀ máa máa. Lẹ́sọ̀ máa máa. Mẹ́tò. Mẹ́tò.
Nana. Ago! Asukwa chiame, asafu chiame, nana ma chiame. Asafu yene ma chiame mpomang sana eye osabaru makwami otutati. Otu share bi esan okanin nana se ọmọ mu nyinaa afiri japo nana sọ ọmọ ma afiri japo nana sọ ọmọ ma afiri japo. Yo, sana asabaru makanin ose sese plen de yegina sese ai mi o cheme sar makasi mi buse o mlanten yene na mlanten yena ye bonu ono baba da mlanten e wo manpon hanyinara ano entiti biara e fa mlanten hu biara no ono na obabedi se adwumen na yenyina nim se onia enti so bekwa ohu acheame na nanom ayimamu na onipa odi na chi beja wo no a wobedi nsawose a wobedi dwuma no ode won akere won ye simple. Sana asabaru makanin oso yem rantin wo mampon hey mamponi be biara owo wiase afa na nyina so oyem rantin wo afen sujumedi wo sande se ne nsa biewu ne se omomodin se wiase afa na mba bia mamponi wo biara obo modin se obehwehwe no na watumi aka wano abuabu ano na mibia mu mampo wosia watenenka nti osaberu mese osira no akosakose osaberu mese osira wo nyinche sikasemu awodimu nyansem bibiara nyansa woduma akin Solomon osira nyankopon se onfe bi mfama sa osaberu ma kasa wie de na atu aso kakra ne se o si epeja oye mu a ye beko o si eko Libya Heights enti obi a obetima ko ese okọ mo men ha mu se nsu ato muni mi se tembia osabaru no kwa mi etu be ya de bia ntu ye den ensu to nti mo men ha nti baby e be konin ye nyina ye nsempo na be bobon pai agusu ama na fe asere kwan Bobby, the mic man.
dia wa ye mo nyame mo oh ya rajonya Ago! Abufra bi a osi so. Na oso obekọ akoto ka. Okoya wanhwehwe ka ketewa bi anto. 4x4 anubu ye din no so obekọ. Sana eye mampom nantehene. Ode saase. Ose anyimfi na wasi. Sese mampoman mudisin. Ode iron rocks 1 ton. 1 ton. Ode aba ama aka nyumayefon ene achiamensa. Wode ye adwuman. Eninti essence of akofo nsa ensu nyame eninti Mranti e wa nyina ye mranti yine adu ba ba ese yensu ye den ye bua no na mra ye bua no me kan me de ne kire maba no wo maba ni tiem enti se na mu tiem kase mo so mo mu akase enti na ye nyina ye nsefo ma wie ni sadia enu na onyimia kede nyame asame tumi nyinaa wura awia iso ya da wase wodɔ wo ma na wotie ɛhɛn paikɔ abafo mpempem atwa ho ahyia de ayeyi mma wo ɛwɔ sorosoro hɔ nanso bra waso asetie yɛn yɛka sɛ bɛdi dwuma soronko na yɛnte atenkabɔne biara woayɛ ma na yɛ fɛ yɛnim sɛ wode wofi adwuma pa sɛ wode kɔ awiei pa awurade manyɛ so hɔ san the papa de mampamrante ne maba nyinaa hye w'awurade nsa mesra oseti akoma awbrase akoma sɛ yesu kristo wɔde yɛ no edu baabi na ɔkɔka bi oso carpenter ni ne ba no dabi yɛahyɛ dade no asi ɔka wɔntie ɔma so a wɔnsom ɔpagya wɔ a wɔnkum na mampɔn fi adom nkɔ adom yɛsrɛ kɔ atenten ɔpanya amanɔne asetena yɛ den ewu ankasa mbɔ ne ho ban na de fi ne fie ba obere se wrong place at a wrong time ye twemu esi akwan biara yɛka ne nyina hyɛ ka wano to wɔ yesu kristo din awurade a wadi nkunim ɔnkɔsɔre ne nkunim kosi sɛ mfe dodo ɔhyɛ ma yɛ nyina nkrankra no ebedua no pɛpɛpɛ na ɔfrɛ yɛ kwa yɛ akonta pa bu yɛ bubi nso akyerɛ na nanom a wɔde akyigya yɛ yɛn wo a yɛagye wadi woyɛ ma yɛ fɛ yɛda wase adehye no gya nti amen Charlie. Don't show you.
Are you to me and the Jai? Yo. Jai. Thank you.